Abusia me mamo akwa babiem medam wase se bribia wo de ofidie no eto Aprebi waves empani ahia adwumadi so ene empani ahia ye to na no asem no so enipa ben ne wahemfie wono dwumadi ene sei yesua bi na ye to so ene mepese ye hwe jase hene ene wono mu a ekeka ho Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina a kyerɛw na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akyiri abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam ako pressure kwanso besan yadie. Yakase obi jase hene a adwuma wo ye bi ene sei ono na obo ohene a wato mra obo ne kwadu ame yetu no ade so jase hene afei so wono na eka kire kronti hene se kro bi da ho a ohene ni mu a ene na kire se be ma ni kro no mu nti wono mom eka kire kronti hene se mihia wo hen foforo ewo sa kuru we mu na chese kura wo hini ni mu no kadan no edidiso jase enso ewo kadan mu chefa ewo kura eni hini emu otu wo hini fo e ma ne yeye jase hini wo hini na kwantuo mu ne dwumadi ahodo ya wodi ewo ahemfie mu no eyade a jase ono nso eye bi wo ho ede eboa se base wo hene etie ne na yachi otu kwan a ahemfie ho dwumadie nyina da wodi jase hene mepacho tie na hyade nso ahemfie ho dwumadie ye de jase hene ebra wo hene etu kwan ana otie ne nan achi ena afenso ahemfie nsafo nyinara jase hene enifo no ya ohweso wei jase hene die bi abusua eye ebi na maboso enye ne nyina enti ye nyina yesua kono de wusu wonim no wotimi de ba comment section ho na afi yesua ko e maremfi se abotre clinic adaroma na wonom eboa asomasene oni DY constructions contractor ni papa ba ko a wo Asante mantem no my Ghana mu wonom adaroma no wo somasene afi yenhwe abonten dom hene Abonte ndom hene potokasa mu yakasa obi yespire okwansre ni okwakohwia okwakohwe na ba bebo ohena mane ene ntedi ade na okwakohwe kanetete no ane yekokon no a chidom hene abonte ndom hene wono ene wodi nkan ekofa kwan no so na ekohwe seso anye biara ekwan no mu ye anasa hefa ne yefa ebeboa eni nti so wokọ na okokọ spaya na afi wode amane abebo ni wura eye wo hene se yefa kwan we so ade beboa yefa kwan benkum so ade beboa eni nti yemfa ha yenkwa ha yemfa de sei eni nti ono kokohwe na tamfo no a ye ne wo mu kodi akọ no kokohwe wonom emra ye ne niam bia yebetimi de atwafo wonom so no aba bebo ohene amane ena afi nso eba sei ya wono wo yesa hene ewo kon no mu e wo mu se wo hene wona di nkan de afise wo de hye wanko akwa adwane nanso abonten dom hene wono nso woka eho bi firi se ekon na ye kono eye ne disuo abonten dom wo mu ne di nkan ye nti ansa na akofo na atamfo no entimi ko wo mu nyina nwie meduru wo hene no na kyese wabrem nti abonten dom hene wono ne nkrofo
a wɔn mu di kan a abɔntedɔm hene no na ɛyɛ wɔn mu nyina panin no wɔn mu na di kon ne kan enti wotumi sɛ kon no ɛnyɛ bɛtɛ saa ɛnɛ deɛ ɛkon ni hɔ nanso odwumadie pii a wodi ɛwɔ ahemfie ɛde ɛboa wɔ hene afei sɛ ɛba sɛ wɔ hene dwabɔ bi ɔbɛkwaseɛ dwumadie bi ɔbɛkwaseɛ a mɛse kane ne deɛ ɛkon a odi kan kɔhwɛ nenei ɛnyɛ kon ɛyɛ dwabɔ ɛyɛ dwumadie bi na wɔkwaseɛ a saa korɔ na ana abɔntedɔm hene wɔkɔkɔhwɛ ɛkwan a wɔn bɛfa so no baabi abɔnkyebɔnka wɔ baabi atokuro bi da sɛ deɛ bɛyɛ na sɛ ni wura ne mpanimfo te si abɔntene a wɔnom ɛnkɔnkɔtɔ amena mu to ɔno so kɔkɔhwɛ kwan a wɔnom fa so ɛbɛboa wɔn ansa na waba bɛbɔ amaneɛ ansa na wɔnom nyinaa atu ɛde atene afei sɛ ba sɛ wɔ hene sɛ wɔ si abɔntene o sɛ nso dwabɔ bi ase o wɔhwɛ hunu sɛ ɛmɛbunu ɛwɔ kurom hɔ nom a wɔnom momma ɔhene wɔnom bɔgye de so wɔnom tudi n'akyi sɛ deɛ bɛyɛ na ɔmbɛhoahoa no abɔntedɔm hene dwumadie bi ɛno no afei yɛmra konti hene ebinom so ka no mankrado ɛyɛ kasa ɛna adamu sɛ bo abonim sɛ kasa no akan kasa no kora no yɛnyina yɛ ka mese no ebi bɛka mese dɛ obi bɛka mese obi so bɛka mese ndɛ ɛdedam saa na ne nyina yɛ samkoro no ada putogum hwegum kansekoro mu ɛne nti sɛ yɛ mankrado sɛ yɛ konti hene o wɔnom adwumadie bi enie edin nankasa ɛyɛ ɛko ti hene nanso baka kyerɛw sɛ asante kasa ɛyɛ kasa hare ɛne nti kasa worofa so nti yɛse konti hene ɛyɛ yɛ kasa obi ɛyɛ konti hene a kromu ne nyinara nsafoa ekura no maka jaase de akyerɛw mesi jaase de ahemfie hɔ de kura no na mmom konti hene de kromu ne nyinaa safoa efua no mepa kyɛw kro ne nyinaa wɔn ma hye so konti hene nanim atifi anafoɔ apueyɛ atɔyɛ ɛhye no so nyina da konti hene enanim ne nyinaa egu ne nsɛm sɛ biribi no enti sɛ ɛba sɛ ɔhene otie ne na yakyi otu kwan a kromu ne nyina da wɔde ɛsohwɛsoɔ no egya konti hene ane fi sɛ wɔno enanim kro no mu nyinaa ɛna afei nso sɛ ba sɛ kro bi wɔ hɔ na sɛ ɔhene nimu a konti hene ɛna bisa ɔhema obisa no ɔka kyerɛ no sɛ wohia ɔhen foforo ɛwɔ kura a ɛhene nimu no mu enti konti hene nso ɔdan ɔhema aka maka kyerɛ wo sɛ jaase ebisa bi nanso ɛwɔ bi ɛna kowie bi konti hene deɛ ɔde bɔ ɔhema so sɛ deɛ bɛyɛ na wɔno bɛpɛ ɔhen foforo ɛwɔ kura a ɔhema ennimu ɔhene ennimu ebia na ɔhene bi afom watomra ɔyɛ deɛ nse sɛ ɛyɔ awɔsi etu na deɛ so ɛyɛ konti hene ne hwan ne to akonwa ɛma ne to sifem ane konti hene ɔno ne hwan ɔhene a yɛpɛsi etu na deɛ so no ɔno ne hwan ne to akonwa ɛma yɛtimi etu no adeɛ so ma ne yɛyie ɛna sɛ ɛba sɛ yɛde wɔhene bi esi akonwa so anaasɛ wɔhene bi sɔye a yɛnya wɔhen foforo a wɔno konti hene no ɛsɔ saa wɔhen foforo ne nsa ɛde ne tena na akonwa so ne mprensa na afei na hensie no anaasɛ wɔhen foforo no na henie no awie mu die enti sɛ yɛtu hene a egyina konti hene so yɛsi hene ama awie mu die nso a konti hene ɛwɔ kyɛfa ɛwɔ mu bi abusua sɛ yɛka sɛ yɛba enidesoɔ tumidie mu ɛwɔ ahemfie a wuyi wɔ hene a konti hene ɛnedi hɔ no mo nti konti hene ɔnyɛ small boy koraa ɔnyɛ children ni modu ɛwɔ ahemfie hɔ abusua konti hene die bi no afei yɛmra mawerɛ menim sɛ wate din mawerɛ no nanso wonnim ne ɔwɔyɔ enniema mawerɛ ɛyɛ ɛwɔ ahemfie bi enie wɔno na bɔ ɔhene ho ban menim sɛ meka yɛ wo ka sɛ na sa abrafoɔ wɔ hɔ wei wɔ hɔ chidom wɔ hɔ ɛyɛ den na mawerɛ ɛbɔ ɔhene ho ban mepa kyɛw wɔn sɛ
sɛ mpo ye ba mampani anase mpanimfo afamu a ye wa bambofo security nanso ye hye daka sɛ we ye ne personal bodyguard mawre eye wo hene ne personal bodyguard inti wono de wodi ni nchepe wono na bible no twotwomu twa no wono na eda ne naso anase ebono kotodwemu enti wo hene personal bodyguard ene mawre hene wono nso eye kwansere ni sara wo ye spire na mawre hene otimi tu wo hene fo e ma ne yeye e wona kwantuo mu e wone nantie mu otimi tu wo hene fo wo mu na se wonom e wo bedwam dwumadie biase a mawre hene wontimi nkasa kese entu wo hene fo da bi na emom se bia bibi koso na nye ebetimi de yene aba se mawre hene ebeka obre nani ase ebre nene ase o kasa boko se mira ba bia yewe hanye yenye ne yemfiri ha ane otimi tu ni rafo sa na emom enye nene denden so obre nene ase pa ti ayesa wo kana sumsem aha nanso oka e de akire ni wura ama ni wura nso otie na futuo fi so ye bodyguard enti osan ye spire wote wo hene te wo nyina ana wo hene wo bedwom nyina nani se ka kire mu ani ekwa na betwa kurukuru ti se obi bopo boni bi a no ane so wabre na ne ase no wabo nani de ache ni wura wara na chese wo se wonom ma wo kuku ni won kaka so wo de pro